Abushafo mama kwa baha ADUMASA TV bomade so subscribe jumadi no wa share jumadi no so ama wonua enya bi ahye enne yaje gwade a yede obohwi yede wakwa kopiem ye kro bi a ye frɛ no Manso Tontokrom ai Manso Tontokrom de se wasante mantamu as se wo ye Amansie South District ena sa kro yi ekwa akwhye na hode ye foma gudi a yetuo no dodo na ho ena se bi mpredua ye fa edi free na eye mining company bi a ye frɛ no ye Asanko eho ena se bi mpredua wontini bi ehya odi wonjuma pa ewo ye Manso Tontokrom na enti ye nya ne se eye kroma no aye sebi mpredua wo ye kire pa a ni edene na ni enyan sebi mpredua wo mo ni asrafo me kire sojafo me mama de abo ani wo Manso Tontokrom anya asem kuma ukopim ho sesi ade a adaje eniposo ene sen kroma no se sesi ade enkeka kwakoye se obi firi wo man fofurom ebepim wo Ghana de a nipa no nya ne lances enya ne bibia so de betu gold du atimamufuo no bia ya yekotu gold ne de wona ete sa bia wona de sebi mpredua sa yehuom se moa bi enegu honom asankofo yi etu sika ewoye Manso Tontokrom mabu ne timamfo wo Manso honom nso agudie hu adwuma Galamsey ya bi no moye na enu ade wo koda sole ya ye de asrafo aba begu kuro nim na nye de di kan ya ebisi ni ebi adikan ya si afi a etwa mu afi mpini no aduonu nan ni mu ena eye afi ya mu so busum ya ewom ya nso so sebi mpredua sa eye mining company friend Asanko asakwa kofa asrafo ama ma betwetwetuo ade aba begina wo mo so se omun free site wo we na mabunu ne mbrante wo kromo se da bida omum pene pani behwe wo mo ne asrafo no yentwa ye ho ne yenkɔ he mabunu no se de wo mo ne asrafo no se de ye fe so ewo ye Manso Tontokrom yenkomra ye ba ya betwetwe ho nkomo
Ebusuya wei eye Manso Tontokrom mabunu no said ye omasini 7 preduasa asrafo no asidi abo ani ene ekokohwe ba esisia no wo hwe said ye yesi ato baria minim setimamfo so timiti baria so omompene e ma asrafo no mpo nwura Manso Tontokrom nje se ekakwa yesisia de wote hyen mu ana wote trotro mu mpo ana wafro sprinter yi bi na se wode wani akere Manso na se wo Tontokrom de a ya je kwan mu ba bia boso a wonya ba bi mpo e na wode awura kronimu na obi bebisa se eye die ntini wo mo yesa de okoye atan de oba ye atan de ogina wode atan trodo timamuni baako e kire mu die nti ase bi mpredu asa asrafo na be gina wo mo kon so wo mo so emba wo mo kwan e ma wo nwura kro a efe no Manso Tontokrom ye nti abrante yimra e kwan ne die nti a asrafo atwetwetu abegina Manso Tontokrom ye nti yimra bia na asase samwe company and ndindi asanko miners e de buy say asase no e yomodia yanso e asase a ye nananom e na e betena so a na e kredada ye nananom tuyehu sesabe e foma gudie kakra wo ho nti o man ne ye kakra e de bo mo ho ban a e be yeye yenka bi nsem ene ehu yanso mo de soldiers last year 2024 second March e betigu ye so awa ye nuanom bi ehwe wo mo nkwa e bi nsu prepra ka dem Musumi yemu minister our Central region obaha ebe hu se ba bia asase no akwakoduru no atukuro into ofra say mayenye de bia na mo bato nsa fra e ya sanko miners ni Tontokrom man ampa 4 days ye ni ana na otwe ye ni ekosia minister san ma ya tinyantese meeting na metimu bi the minister kan say mo de mo nkọ ye be say this also na fra president na me na this also be fu ba bia mo kan wan asem no ye anadua na ete say omo de militaries eba kasa na nyam nso manager wada asanko miners ano chasiamu a wakantu subia se minister say wa fra president anaso won mpanifo di sa so de a ene ba bi am konsa si wo bia no omo di soldiers beko ama minister ehun nipa ba ko ka chansa da bi sa wo ya sa na wo se Ghana aban no edu ni kwan so di soldiers beko anadu yenka mi sem yete yanse soldiers adimrika ene cars bebre wo maba yanso de yenkura to yenkura second bia yase ya de asase we so yenko kosi se mra ya adwuma de a na se asanko ma na sidi ani dia ene yehu ni se Ghana ya to abawi a ma yenko minister bia ese minister wa Central region ene mu go saka se ana sanko campaign and ti every South Africa and Canada omugura ni ma se ya de Tontokrom man o man we ye otumfo ade sikro ya ntue na enko ba bia enko na enko tena kosi se Ghana soldiers se ya ma se unko Canada ebra timamuni a wo se Canada o ye Canada ni ba ya baba no ho ban ana se baba fere na ho ban na timamuni no ya kunkum no di Ghana ne be hu we ya enko na enko tena kosi se Ghana soldiers wo ma ya nua no o ma kunya ma si ase ne usasase no o mo saka o mo se ya se dia ya de wa ha 24 Abusuya abrante no aboni nyina tofa e de amaye we nkyiremu bia ni mu bia mi se be kyiremu esa de amawo ene wo ka no se afimpini ni aduonu na no mo de ka bi ba ye wo mo e mo de ho petition komo ma mpanifo na tete adwaso sa ebre no na ebre ya so se be mpredu asa sentimentem suafo ye Honorable Frank Dr. Amwako Hene akwada nyame o ma sa de petition asa kwa akoma no e fa sa asankofo nsensem ya na omo ye kire ya abrante mu kire omo nsem nyina wie na akwada nyame se da bi e wo so ba abonti ni obe kire mu die nti a Manso Tontokrom ntokwa no ama no home so ene die nti a omo de petition ni ba ye no so onya omo amumuaye Dr. Frank Amwako Hene asantemantem suafo e de nsem wi atudwa between now and then ye beso obi a be famra e de ahya ne nsem akọ so confront security personnel and now confront police and military ye mpa any clash we youth now ye timamuni wo ha na botre whilst these issues are being resolved by the RCC with support from the respective sectors nti madamasi nti na mobile na meet na many chrono ne mabuni share no ne tofa bom na na mo ade honko madamasi na de animu hana nipa dompem na buy because there's an issue with Tontokrom on some mining concession be and youth no the petition ni na buy wa go free a handful or ana ebisu free youth no ho na buy it be Michelle when na wo associate to we see normal issues from the chiefs here you say one almost say concession no de nim say asankun gazette abusuafo ene sede dwumadie ni nyina esi koye na sabi timamuni a wo kiremu a asantemantem suafo Dr. Frank Amwako Hene akwada nyame
ono nso so ede nano atum wo kire se ye de petition bienu na abre na bi firi hemfo no wo ebi nso so efiri mabu na wo kromu ho no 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 de okoso asre se opa no waye mu hwehwemu no wapaye mineral commission e wo Ghana no na wahwehwe asankomfuo no krata mu se sebimpreduasa kwan ofa so tu agudie wo man no ne kwan so ana na ne kwan so kra no na sa concession biaye na sebimpreduasa asanko mine company ni peso mo giboso mo peso mo pam mabunu ni firi ho no wo behwe na mo de yie ato yie se de be ya o mo so be fa mo de kakra se de be ya temamufo na adidi sa bia ho no na abesi nne no omusu benya kakra ede akoma no we ne beto pono so ane pese ede besom wo ewo ye ADUMASA TV we bomo de ya na wa subscribe dwumadi no na wa share dwumadi no so ama wonua anya bi ahwe Facebook ADUMASA online TikTok enso so ye ADUMASA TV GH official na afi so YouTube so ADUMASA TV wadwenkyere nyina befa comment section wonum Galamsey a ye to so atuane ya bom modern say betu ase edi afri o my Ghana mu no enu bi na ama no hom ne so ye Manso Tontokrom no kuan so na ekum nipa ade ti ade se bia Galamsey ekum nipa ti wei Manso Tontokrom Amansie South District ena sa enkaboi yekofa efiri he midin ede aduana de hye bedi akon akram